Kase ene wadaje afe yenko Asunafo South no wa hafomantam nim na this year ho ene Frank edosi poku na watcher say ne importam hofo no kwan ya wo mofa so wo munya apomoden ehon nsem akiri kwan no eden paama wom ntitiri wo mu a ewo Pafo Nkwanta enti wo sremwa se na ebe ya apomoden ni ayaresa de wo mu a wo Pafo Nkwanta na wo mo so ebenya wo tefa Wamanfo a Pafo Nkwanta de bia da wonsun egugem ni nada ne se eba apomoden wonsam ewo honom a aye bibie wo ho we ni se woni ayaresabea bi anase woni clinical obekọ honom akwakwaje ayahwe ne senti abribiara so bi yare a esese wodi ni chini Asunafo South wonom wa hafomantam honom ekokope baabi emma onipa kro no ayahwe sansemi Frank Edusi Poku a we DC wo honom akasa afa ho a wodi atodwa se eha won pa ebra wodi sansemi tudwai na hafomantam mu ede akwakobie chip compound bi a wasiama Pafo Nkwanta fo ano ama wo mu na dwumadie na se ena Frank Edusi Poku de sa ensemi atudwa manfo oba hasia the facility started 2008 you Adom watch and the regional minister Satama no DC no started project in film what tria nyina obi ama project me ba bi mu say oba ye ha zone ne wa ha na asubiti health center facility bi ani ha iti na hu behia say sa facility bi be ni e ntem ne aba manfo e de ama manfo na manfo so enya ayare nti nyame Adom ene nyame ayi kumakwe ma ya ba abeda ne de ama health directorate a wo mo ebe start se wote ya next week mo be start ayi moduma no mo so mu hia motorbike nso nyame Adom motorbike nso mo pe e de ama because facility ye adwuma hu hia me se de be bebo ama me manfo wo zu ha nso o mo do mo nya baabi Asunafo South Mensin mapomoden kwantrefo ene Teresa Kra asama waka ye ne se sisi ada wanya ayaresabea idie eye wo ne nije pa transe krono afo ni nyina na etimi bua esansa se hwa apomden anya ba akofo adwuma se aban de we aba besi nti ye krono soso ampanyimfo ne amanfo so asede ne se abaja adwuma se bia ehafu me yankonkodo e bia pona se because se insurance nyantumu ma yanhwa ne yenye omba wo yi community health committee omuso asade nse bra no ombaba chip compound ha aba hwe se enuro wo ho adwuma na ekoso mo hawo ne sen e bia nsuo ma enema nkitinkiti bia ewo kuro no ma waso omutimi ye because kuro no wo benya mesinfo wo carpenter fo wo enti muwa bia waso omuso de boa no nye nyina na eska but muwa bia wa ho de fa wo betimi de aboa ma adwuma na ntimi akoso no eno ho asem na na me